ɔfa etosum yenu ena yehia yi efa Awaregyae Ho Asem sa bipa cho de dikan yehunu se Yesu omeati ase se o refer yen ko Genesis chapter 2 verse 21 ho o say ni si ya nti a aware ebeba so ya chim yehunu o say wo bema wo be free wo maame no papa ho na wo do ho akofam oyire ho we che se wo hunhun fam no wo maame nyim wo a wo ye bema no wo mogya ni bia na ho dompe bi o de abo oyire ewo ebi akosia mansa ene akwasi James aware omuhia ena odi bi aye oba ewo sa yefunum a omonso nyinsan ye Janet Mage a oba wiase nti wo bo modern eprehwehwe a wo benya wo fempade nyame wanye niema kra sa tra kwa oye sene waka na ocho no mu pepepe kenti sankonka se ni senti obarima beja ni maame ne papa ho na odi ne ho akofam ne yere ho so bipacho the word o use ne yere no o se nyame ye honhom enti woti hoi kwasi onimoyire kwame onimoyire afia onimwukunu onye ni nnema saa Paul kraka o se mamunya munyema te se wiasefo no sanye wahia Janet ho ofe wahia akos ho ofe wahia ya oni ya akeka nti ase ya adwuma enti na nipa bebre ebre no enti na aware bebre di nipa ko ha because wahia wrong person nti obetete wa ha wo ma wani nyi wo wiasem ha ebi ma fadura no ebi ma bom ho tuo ebi mu atese niema atototo won no akwaduro so akunkun omo ho isan say akofa wrong person di nyame kan ye no o yire ana wukunu o fa ne pepepe se ne nyame sia etise den a obenya badaya ma obenya compassion ma enso isan sa amba ne senti eni se bebre e dia ko asamado no eti wogidi ne na wutie mi so ayemfomso se wo ba bi ba e cheutie na wo so de atu ne fo hunu se ni tia watwam ni se obia won mfempade se on mfempade wu a onyame no a na be provide onyame no a na be cheo se kwaku awudi a enie koware kwame so ba odi bibia fato nanim onim on ne bowo o plan o timetable won nanim e wo heaven ho enunti empepre wo ho enkoware mi ma yemfom so na migina ha ebi a wonso ayemfom so na ugina ne nyame ncha de emfom so no ma nyankodu se ne seche we se mi na magu aware ananse mi na makobo adwaman bi dabi ne mmom no ya na nipa no mana ya na minya wo mo no minua ya na omo ye wrong meat nyame nim se mikuta kuma pa mepe no kware aware anase mepe oba papa a nyame nim mo yi no nso no ya na Jezebel ma any angel of light for abaye omo akari omo nim te se na omo ye papa eso na omo nye papa enti onua wutie me ahai de fabo ontoma no se onyame nim obia mfempade ai onyame onim obia mfempade ne ebi mo kase ma dos nche mema enti ne wo se obema ba kutumi warba mienu miensa kwakwananse story and tisa medium se abribia no we have to base on the Bible nyame se oba ba ko bema ba ko wawu a na otumi ware bio omu ya ontumi ware bio yo enti ye biebiem osi asem bia nti obitumi jai ne yera na Pharisee fo no na ebusaye ene asemi akoma menu mienu asem bia nti utumi jai wukuno asem bia nti utumi jai wo yire wotie me wajai wukuno wotie me wajai wo yire asem bia nti yo no boasi won se monkin kan se efimfiti ase no ni obo onipa no obarima no obo Yesu pese otwe o madwen sisu se berima ni berima ware die ense se eba hen system no enokra de tabu demonic it is wadamfo gay a bisra also ye Christoni a ene o de enokra nso be ko hell wadamfo ye lesbian o se akua medium ye lesbian o enso no oyad wo nyame mu oyad wo nyame asem oyad wo mpaibo mu enso o so ye lesbian emfa ho sa acheche no twe ho free ne ho enye eti enokra de nkanka okay afi yemra agidifo a yabewura odom no mu yabewura odom nase so edien ene betumi ama yegya ware
Again, the bit me, ama Yaja were in Pacho Yanshe in Numno, or say now or can't say, Yanti, and a Winipa Beja Neja, and then Nena, now what in the whole Akko farm, the year home, na won't be no Abba Yehonam crop, on the maker. The Ombeni Abbe Adinti, and Ombe Nubaba Yehonam crop, a quan benso. Ah, Nasa dear Hunam Fama Sem Walker. The wind so dear the essay was see whom femuno, Minyard me home family see ya near Yehonam crop. Nyami wunim ne walker, a hintasem, a mystery. The entire walker honam crona won't yassian, me pachotin ye pa. Also, a more swat to say, or bury my be Johnny mammy in the papa honor in walk of farm, ne yere home. Good. Now, me dick can say, Unyanko Pombo as a bearman. Or no so o you who be so much so don't pill. And what they call ye or yere ewo ma mi biem, and win say ye, ena or wo ye, and to know we na muntina wushian in ne. Nasa wo ya mamma send ye sir, o don't who can noa, and o don't find who can cry yammy nimno, we are one. We are one. Entina ye report about report bar, what report will be yere. Yen sa. Enna intention ye prepare ye ho enkoware esi ye to ye bo ase hwe bom paye pa na ehu se onyankopon we na waka me ne na bom we na opese me ne tena we ne me mfem pade so onso o me aso ate intino honam fam no onimo yire onipa kra da sani enim se me beyi amawuni min maduane a wo pe me beyi amawuni minim se opadesua. Oh, utumi steady nipa hu se opewe na ntise onyankopon utumi ye bibikwa car kra ye ka yehu spare part ebe fetitiko yehu spare part ye betumi di ama Mercedes yehu spare part ye di bema Nissan na ntise onyankopon tumi nua dofo minim se wafom nanso mane nhaw ye beye ama nsisi ye beba why yo enti Ipacho on say honam krono asem na meka no eye onyankopon ena ekasa sa enye honhom fam a nye honam fam asem no woken eye honhom fam asem on ne bo wo on nim wo yire on nim ne wasisi na ma wo ebi kra fe na wo yire ye be wo no ebi kra fe na wo yire o ye de ye be nyim no wo no nso wo pepere wo ho ena ebi mu ayi entempe enye manyini dodo ai manyini dodo ensem ye na me wari abusia 4 pesade enu o ai kwaku ye na wari no anyini ya na wote ho ye den wa wo be ka chiru no pepere instead so on be two for say fa konya me ani bompa ye fasting say nyame nyi omfem pade ma na watumi na tanda bi de ahom pepepra na nemre mu no ayati se ntu sa ye ton ni dwem ayati se eyi niema bi a enam bi a wakwa ya bobo gu ho a utowe upewe ni ye ama ayse jene obeko odo nsaso we we nye no azu nsaso we no ja ato ho sa na ware na ya ye no minu adesene a wutie me minu mie no ya fom me gye he me se medika ka cho se ma fom na so nyame ncha de fom a me fom ye no me fom ye se me nya otwen honhom yie a mo nyankopon hu me mfem pade na medi mirika agye se ye ba yi ye nananom ne ye papanom ne edikanfo no saa na omo kire yen Satan or ye niti for papa. It is a one more dear moon yankopon ma wabra bomu dia minua we o de said him obefom na me sense na me trust me wo me munda bibia na me de me power kronkron enu na ma me di nkunim se nyame asem nti mu a obenya aware bone na wo befom wo ye ho hwenye yi aware bebre aye binum se abobi ma senuam aware bebre abobi ma senuam aware bebre esum bi mu eko ejem ebi mu nam kwaso kojem enwumre ya aware nti obi bewu enwumre ya na dwu ya aware nti abo obi to na no sofo bi America wabone yiri to sanso wakofa wrong person wakofa ne bonsam so etinye ye nware kwa nye se me hia akua wodwem me ne na keka no ho ye me fenti na maware na na me pe no nti wonza ware no wonza agija ye mfa ho ofenko ene ware ne be yi kra na fe nyame asem ansa fa busenyankopon ye fast se ne wani bre se wo pese ade bi oyema no sanso na waware so mo amoba ho asem na meka no wo bomodin me se mfa kono nante ye kana wunti a ne obeyefom fidie no beyiw ini a wutie me
fidie no ebeyi yeah eti part 2 ni okay yenko part 3 so why part 3 beba